Memakwaba and about GHSO, your other social media platform no SO. And any day the kind of share no like no share no subscribing. I feel notification bell no ya upload video be announce at me akemi. The day I'm just one Empress and remember you na kechu back there. Come here say dear I saw for do na and they were members no ever problem kakra so for your road me country na sorry ma. So ama members ni bi ate ediada efie. Ya papa Reverend Anthony Kodwo Boakye be ye abosomi nwotwini a papa yi na ye hwehwe no ayehu no aye bon konten ko na so ye na ne yere ani obi a wo ho no mo a oni ye ani nkomo na nso o kire se eyade a aye ni kun atwo ahomdwue mu na eno na beto odwa ese Reverend Anthony Boakye eyade a ne ho emfa no na ne ho edodo no ekakra eno nti no eyade a ne yiri po ani baabia eye papa yi ne ma ede no akoshe na eno ensem bi a etwagu ewo social media no so Ghana for dodo na en watwe ne sre eni abasa ese eyade a papa yi apam ne yere ede afiri asori ho no mo esanse maami abra ne kunim ho na ohwe asori no so ede amano no eyade a watu nani ede asisi kasam eso ode ne ho akwakobo eye finance team no a watwe ne wonfa sika no enye enunti ena papa yi aba bekasa se eyade a ne yere ontwe ne ho mfamfiri sika na ho esanse nya adwuma a wode hye ne nsa no papa no emma asori no na obi a ogina kanyame asem etufo ede kire asori ma no eye ne yere Ghana for dodo na no mo wonder say aden asori penimfo anase asofo akukuda ma papa yi atete omode omato ne branches ni nyina ano obi ani ho no mo a owo ho a obetimi preach ede ama na gisa ne yere ana ene akwasi ada bia ebeduru ho na Mrs Anthony Boakye ene obi a wo preach na eno ene wo mu ani 20th anniversary awodi a papa be kasa ya se da bi eye den ye na founder anyhow na mudi anniversary me na matima sorry emfie aduonu nie enu nti se medi anniversary bia e wasa me wo ho no mo ansa anasa mo ne me consult na me so me kire madwen na mudi anniversary a papa ni ho de entimi ensi na anniversary ya de omde na watwe asi wo se wodi die no ma start da etoso emiensa na Reverend Anthony Boakye be ye video kese pa ene na sorry me nyina ekasa ya okati program no ema omutwa so na no ena bebre na se enti sebi oba no ne da sorry no wanka mi antre no oba ne kun endi nkomo ena papa person anniversary wakati a wanka ntre ne yiri wakukwam no oba na mbamba ende no no wankasa aso camera ede asi ne so no wakasa eye sana na eya yese enimguasie ena odigu oba no enunti ne ekamia yese nya dia wontamo ye ewo hono mo na ena me no kasa die preach no ya mama mi ejai sofo bie no ho nso a preach na mom sedu kwasi ada de na members efa wo ho kasa hodo akosisa won free achichiri ni bencheye edi omu behia mu ewo kaso akwan ne so bia wo ye won asori de ana ne obekwa na members ya botemku enipa almost 5,000 anasa 1,000 people a wo aso dem ho etwen esa sofo be ba be preach na Reverend Anthony Boakye otini TV so na onu ankasa eni omu preaching na sana no Ghana fo bebre na atwene sre eni abasa na so mayenko Reverend Anthony Boakye ason dem ho na yenko hese eyampa ese screen so eno no a preach yana yes oba ka kuma to yem na nyamidi wachi dai na woso no ase wo untie nyame babiara nyame hwese onkonfie na bedu nyame ntwa nkwa na so da dai bi na woso enye emfa nhyem se ubewu dabi unkonfie na bedu wo hene se Isaac de ti aba ne se yehunu se nyame di wachi kinka mi enti ni nuri yero se yehun pefe se ewai di wachi na wo se mayane ontam mayane ompam se wonya eboni biara kozi se papa nko ara na ye jaw kwan asomdwe mu na afi woni de erade ahira no na oto pono to boase na woni de erade ahira no na oto pono odidi no mo Bible sorry is it that from na from sao na sorry odoba you can tam chechere wo Bible kan obi o kan no bi ti be obi o kasa da be da from
enough from sir. I say, okay, can answer it. Yes. Do baby at it. Who you? Now say, you won't pay say, a right do a cheat. Nama, yana on tam. Man on pump. Man on tam. Nine yet a pump. Man on pump. So, what in your bonny biara? Sir, said ye, Papa Quarana, Yabe, na ye jaw quite asum jim. Na fee, said the annual capas I trim. Was a man on Cassadia or Papano. Near Jow Pano. Man on and pump, man on pump. Na fee, what dear, a radiation? What did the Yamia Shirano? Wow. What did the Yamia Shirano? Now to Puno. Now, the D. Sign and conference of comedy woman. And I could not journey. Oh, Paul say, so a town for a rough one. No journeyman. So we are a comedy woman. Isaac no journeyman at town for thee. Send a comedy woman, and not down for pickle. One by that comedy woman, Isaac mom jollof, and a fried rice, and a chicken. And to open me. Bible say, what down for town for. Where from the Gianni say, and I come the woman. One more time, everybody in I come the woman. A ra, Ufion, our town, a Diana on one, Umunya Bindi, a comedy woman in our town. One day, she had that TV moment, Obekoma or two. A Diana on one, Unya Bindi, and our town. They say one day, she had that, ne plate papabi, ne sibi, Facomano. Odibi obeka na nwatu ona onya ka biu ona mo obrofo so ofi onyina ya aduane a wonu ana onya bi ni no e no the town be say Isaac say no hene no komde no na Isaac nu aduane no de mo mudi ye no mo ka wanu tu ti wa atamfo bi hawa no aduane manini obeka na nwatu adwuma mu ho kono aduane manini obeka na nwatu one day sheda no aduane fifa komano obeka na nwatu o boss no aduane fifa komano obeka na no atum odi asamo na osore anopadu tu kika ntam sekere won ho na Isaac ja won kwan na Isaac ja won kwan na wodi asumdwe free ni nchen koy wodi asumdwe free Isaac nchen koy na dano ara Isaac nku abeka no abura a otuye no asem se yato nsuo na ofre ho siba Bruno Nisiba Beshaba Divisinde Ara na esodi frisia aduana no oware hit neighbor Judith mami nka bebi chiro hwe so ye Kristo ni a so se de Awurade dwe ho Awurade hyeda bontim po no ofre ho ya ma Awurade bribe no ofre ho Awurade hyeda bontim po na oba fie kurum ho obusuem no ofre ho na ode wa ne ba nti wona mama otim ye ode ka ko tito ho why ya hyeda ka o tito ho se na wo ye nyame ba Awurade hyeda bontim po no ofre ho odwe ho papa emo akomantu ade bi beba wo life no bia no fa seda ma Awurade na to abrabɔ no so ne nkunimde wani mu twɛn emo ba mu Isaac san noti na onim se ne papa ani asafo Awurade ne papa Abraham sum nyame nti o nyame bi otanachi saa na otimi gina ye edu sa ona na eko amfa no ho ohine ne ba wasi nim se nyame di wachi yes usu nyame di wachi na me kan kire onim konfo ne di wachi dabi first na onim nyame no na eduro di wachi se di nyame di wachi yiye ne ado di wachi ati se yabusu ne di wachi bi koku free ne wachi bi yiye ne ado ne di wachi nkwa na nyina wo be somebody ati nyakuku do na kuku onim ene me mawati ukoi fashe wavin se udo nyame a ade bia we bia esi yi se udo nyame a ade bia we bia esi yi ati
adeɛ bi a wahyɛ aseɛ no bɛsi yie nti yɛn kɛse mehwɛ nkurɔfoɔ bi kakra na Nigeria nnwomtofoɔ bi ɔbaa ɛnɛ wɔhyɛ aseɛ no na obi amu no wato nnwom ama nnɛ wayɛ star wɔ Nigeria ɔhyɛ aseɛ no na obi amu no wato nnwom ama nnɛ wayɛ star sister no ɔto nnwom na mbaa no nyina ni agye ɔhu sɛ wayɛ star ɔhyɛ aseɛ ketewa bi wɔ nnɛ wayɛ star saa na wɔso ahyɛ aseɛ ketewa wayɛ star ɛmo abɛmumu football na abɛsɛ ɔbɔ kɔnim football hyɛ aseɛ ne nkyɛ wayɛ star fa hyɛ wadwene mu sɛ wodɔ nyame no adeɛ bi abɛsɛ aseɛ bi bɛsi yie hwɛ Isaac ama ɔhene no hunahuna no ama wanka sɛ ɔhene hunahuna mentimi nyɛ bio dabi ɔkɔ n'anim ɛma obi hunahuna kɔ n'anim mese wobɛyɛ star daakye hyɛ wo nkuran wate awura hyɛ wo kuru nkuran ɛma ne moto efie hɔ na wakɔtena mu na obi keka mo nsam saa ɛma wo kuru moto ka kyerɛ sɛ bɛsi ne yie na monto abrabɔ so na awie no megyina ka kyerɛ wo wobɛba bɛto me boɔ bɛsi wo yie awurade bɛmena si yie wate mebɛbɔ mpaeɛ ama mo a motua mo tight mebɛka me sɛ memmɔ mpaeɛ ma mo mompagya mo nsa no mmɔ mpaeɛ ma mo awurade yesu wo sisi etua tight ma wa wo bie ɔsoro mpɔmɔ man ɛno na yɛ nyina nam so yɛde anya sika awurade wo mo tua tight ama ɔnɛ bie ɔsoro pɔmɔ mo na ensi wo mo yie na wo mo so nya sika yi bi tenase nyame boa next week yɛbɛto aso afei mo a mobɛto offering sɔre gyina hɔ na mmɔ mpaeɛ ma wo mo sika sɛ ho hia me mepɛ sɛ awurade ma mo nyɛ sika sɛ first no na ɛbɛba mu pagya wo nsa kɔ so wate awurade yesu wo si ɔma mu wɔ nhyira sesɛ agyi ɔma yi de offering brɛ wɔ awurade mebɔ mpaeɛ srɛ nsuo honhom nsuo gu ɔmo nsa so awurade adwuma ɔmo yɛ sɛ yɛtoto obi nsɛm tokura a metuatua no awurade ma sika ntena mo nsɛm wokɔ adwuma awurade ma monyɛ sika mfa mmerɛ fie sɛ obi wia mo wɔ efie hɔ a awurade basa mpra no honhom sɛ obi wia mo sika awurade mpra obi adane wɔwɔ ɛwɔ fie hɔ wi mo sika awurade basa mpra no ɛnyini mfiri hɔ awurade ma de ɔde asi wɔ no so mmerɛm wate awurade ma monyɛ sika wate awurade na ɔde sika bɛto account first ɛnɛ yi awurade nhyɛ aseɛ na ɔmfa sika bɛto account ayɛ adeɛ wate sister mo abɛmumu nyɛ sɛ yɛ ana abɛyɛ da mese wode ebodate ebesi wo yie wanya ahyɛ aseɛ no ebesi wo yie nyame ka sɛ yɛ kebeduru ba bi sɛ yɛ ga nyini o but yɛ hyɛ aseɛ na eketewa bi ne yɛ star no wo so saa na bɛyɛ wo star fi sɛ Paul sɛ yɛnim sɛ obi a ɔdɔ nyame no adeɛ nyina di boa no ma ne wie ne yie wɔn mo nyame na wɔn ne tiri mu pa afrɛ wɔn no nyame afrɛ wei onwu anim ase da onwu anim ase da nyame nya bi da onwu anim ase da ebesi wo yie wo ka na watɔ na ɛha wo no mesi ebegyina ama watɔ bebree ɛyɛ saa na ɛte life to na bia na ayɛ basa to na bia na egyina nti wo ka no a watɔ no ɛha wo no yesu diri mu awurade basa nrahyɛ ni wanim kɔ ka no aboa bi hyɛ ka ni mo sɛ na ɛnagya nto ne mu ɛnɛ so obi di ka n'akyi ɛna ɔsɛ ka na awurade basa mpira no nyawoka ɛnyɛ adwuma ma wo ɛnyɛ adwuma sɛ station no a ka ne kɔ no ɛna obi atu adura tia na ne ya asie ntwa ka ne wegyina ɛnyina na ɛnyɛ adwuma ma wo me na me transport wo na timinim ka awurade ma ka ntimi ne adwuma ne to bebree ɛwɔ Yesu Kristo din mu anyomtofoɔ nyame nhyira mo o pese worship team nyame nhyira mo
Power Voices nyame nhyira mo. Chosi nyame nhyira mo. Tawa fo nyame nhyira mo. Tawa nyame nhyira mo. Emeko ni memeko fo nyame nhyira mo. Edi mpaibo tamochi munkom komanim. Ye nyina ye nsori biwe. Nyame nhyira mo. Beshira ye Bompayamo, Odofu, be in Pies and see Yamina Siawabay, Ununda Abraham Yame, Isaac Yame, watching Yanko Pong, Onyo ye. The tribu pa amo afrel, Abetan Joshing Poano, Omo only the wedding chill. Uko ye radiable phone to Anamosi ye. Sana Otri, a radimos kaboom. One more promising you, Radimon first canamero. A radi, a more journey, dear, only Yadian film, Usunu, a radini Yadian Fusunu, a radima would die, the ye, 1 9 year old day. A radima was sorry, I want him brown. A radima was sweet Yasida, a radimo Kodwo, Adibobra. A radima de Wakafa winner and fulfill. Inu ba wabuchiri Awurade nka ho wate wa opese oto dan wabuchiri Awurade mo sika fa ton dan bibie kwan ma dollars Awurade mo sika fa ton dan opese oto dan wabuchiri Awurade fa ma brother Awurade nhyira wate e dan na wa sha se usi wo Ghana no Awurade mo sika na fa wie dan wa opese oto dan wo Ghana Awurade mo sika na fa to be bo sampa ya maki tworo to baby de maka nyina bebem Shramone, we are dear money of fe. I will cheerful. With the Yamish Shramu Bibri, Yabishia Dachibia, Dachibia, Mishia Butchery. Dachibia, Mishia Butchery. San Kenji Kabibalende, London. And I ja Yamisi me Kwanka Cranam Chai. The Enche lending for, but there's some will be away. Enche me ba London. Ah, me ba money na so kra na ramnam si wo. Na me de manima ba kire mu semini. So for Boakye mini. Dachi me bo mu history pa. Obi anwu sorry you, obi de me we sorry you. Me o history hwe. Me bo mu dachi me bo mu hwe. Baby, I'm who you call it. My Baba can in Achilamo. We are sorry. We are sorry. We are sorry. I'm Tiano. You never the number B. My Baba can in Achilamo. But we are sorry. Who say this? Who say sorry? We are sorry. I'm Tiano. You say this, you say sorry. It is my master. Yeah. Oh, my no more sandano. We say, oh, ye Timmy and Amenti. It need Shaman, get your biles, get Shaman sound winty. Me call and Papa say, watching, can't go back, can't go. Womanku.
o mo ma ya adwuma mo asase so ka ho bi ko ne na ho daachi bi me ka se bi a kire mo wo ya me kan fasie unse first me ka sa me si o daachi me ka bi ene me san tia so bi daachi me ka bi a kire me de me kan nya obi wa o twere o daachi me ka ni nyina a kire mo me ka bi pa kire mo ama Ghana for say yes say bi wiase na okwa wo oba ka akoma to yam me gina ha ka me hye unkuran wo de me troso woni eden efititi woni eden wo ma me troso me so me troso wo betumi aye e ma wo si dan no ka ho bi wo si dan e mo akoma ntu ba bi akoto asase no obi hunhun wo se wo ma si dan me so oboa wo si dan netli bebe akoto asase na obi hunhun akoto do de ase fom se obi oboa hwenyew nyame di wachi hwenyew ebe si wiye ti we si dan atre wati muawo yesi area ho obi entimi si dan oboa wo be si dan efie ho obi ansi dan wo be si dan tie de ameka ni ye fi se Paul si ye nim se omo mu do nyame no ade bi adi bo mani wi omo ye sana urade be yo ene mi hiramu bebre e wa urade nim ene anopai ene Sunday mi hiramu osuru miema mu osuru mpoma miema mu nento hiramu mu so osuru ma miema osuru mpoma miema mu nento hira wa mu pampam emra mu kwe enseno ukwe enseno ukwe kira no pastor ko adwuma ko na disi akese ne bebe fi obetu ohum kase ska awo fom makasanti papa beti mo amoba sorry nyina onyame mam double blessing onyame nyemu yie ewrani shirama wati ene ho ayefe unza bata ne ma she white wo so wa she white why are they eye papa asonde mu na ya boawura hono mo ede aba no na wo kokotie eye empaye mpa papa eboye ede ma na sorry ma na hu se empaye akutia kakra ewo mu ahohom a oma boawura asonde mu ho na wo pese wo keka niam pampam members ani ade ne we broskoto skata wonyina entu nya ye huhumfi na we wadwen se papa ni wonti ukwa akwase ya de wa asonde mu anu watu bo fonte sa de abedi wani mbuase wonso a wakotena the bay if you got to was ya the obiaji na nimguaze wa casting nyina away straight into the sea and then I got for bebre na ebeto John was I don't know so division by nebe I didn't see na bebre na enso kasa ese kamya yese ni amanfo kan ese oba no pese odi asori no free ni kun ensem esanse na pomuden eho akakakra no ya ye nokre esanse se woni oba ate na ukọ baabi na untimi fu ati nyawo yere anasa wodi wati ja wo yere na asan wo ho no na even though se wodi wati ja wo yere no wa wati wadwuma no esan ayede a na no kamya yese problem ewo ho enu ti papa ne yere won hwe na won solve a big so say I normal anyway preaching said church service covid by ya na ya nkwa Sunday mu nkonkotie nyame asem na nso ya so for dodo na wo TV ni ade edu kwesi ada ne wo fie ya setina TV ho na ebomodi ase wo betie preaching na awie nso a wo tight wo dia fa mobile money e dia ma sofo na sofo e dia bra covid wo ti fie no kwamodo ya kwa lockdown na manfo kwamodi wo mo no ya dia emfaso e wo so it is a Reverend Anthony Boakye enso service your friend online church service na it's normal anya hwekra vim lady kran so jasu eti onu no ye bia asam ana aha ne edi AC like a video na share wa don tire na dia fa comment section na say edi ama me na ma kenkan edi ama you been subscribe from an notification bell no so na ya upload video bi an set me aka edin ya me this wa Empress and emema nyina ya ketwe ba ko pe Mrs. Kwache Macron.